Mame mo akwaba na wasese wo fidie ne da Adom TV bedwam health tips na yede ebrew medi de afia amankwa tamaklo meda se na wotwe mu yese ye kasa fa frequent urination ho obi odwonso intentem akora na apani ni nya ye beka ho asem na de eba fasedama endpoint homeopathic clinic na daroma na yede ebrew Dr. Duboaten ankasa wa ha yene ne to aye nkomo iso do organize ye mo akwaba ne na sepa Eden be mo bi adwonso ntentem. Yo de be sade esika ye no Johnson ntentem ade a obi a kobro so ana akọkọ ye wo haw. Na mpem mebiri no a sa question abusa no obi wo ho a na de enti a e ma na Johnson ntentem no the lifestyle ana sa yade bi na akọfa sa ade na ba. Obi wo ho a na oba beda ebia wo no nsuo bebiri hyenafu. Ana obi a wonom nsa. Okay. Wo obi a wonom nsa kese pa obeda no bonsa anadwo wanom nsa. Bonsa obedwonso saa. Eno no ema bebiri no a etimi ekonya saa wa hawo no a etesa. Obi susu wa de ema ne de no eba. Eyese yade bi. Yade bi efe ne se kidney yade. Eso no obi an se de ne kidney yade esi eye ne fa. Especially mo nya kidney infections no. One of the signs no yes ade no se be mo Johnson tentem obi konya yade bi efe say cystitis ye beka say yade a o bladder no aye inflamed. Bladder no ne de ne say was store Johnson obu an bladder no aye weak intimi store Johnson Johnson begu mu no na asigna adwene no a kire say ayema to mo say ni pada sani no because kidney ne de all the time no efin no a defini free ede fa uwita ebegu bladder nim ntika bladder ndi ekotokuo a wose ka ye mansa nanka adwena signa nanka aba obu ana de begu mu no na wose signa bladder no problem wo ho cystitis eno no timi de Johnson tentem ba obu ana nnuo bi a wonom hu sunsanso eno so etimi ko fa cystitis ba obi wo a nane de no diabetes yade efense diabetes sichire yade ye obi wa na ne hu sunsanso a ne de no eda ne ho adie na akofa yade efen se cystitis no aba besue no obi so ha ne de no emanyemo a especially from their third trimester to say omafu no from 6 months going no ya na pressure it put a lot of pressure on the bladder enti ema e was ati bi anim no bebiri no asoso no etimi enkonya Johnson tentem no etimi konya oba na be ma wanya infections wanya bibi afenza urethritis na just say urethra no inflammation abam eno so the best signals wanya sa ya de no Johnson tentem eno so etimi de ba anase obi wo okra no a mema ya de bi afenza prostate enlargement anase prostate cancer eno so etimi mpem bebiri no ano eno so etimi ekofa saa wo yendei eba besue enti yakasa Johnson tentem no a emane nya wadwen se o me na mede me ho na Johnson tentem a we de se nya yi agibia yade bebre se de me se bobodin yade bebre no ekwan ya da yade ne da ne ho adi eye se be mo Johnson tentem enti wo de na wo hu ni sa bia na Johnson tentem na Johnson no na nya tra keke anadwo how wonna awia so no how daily life there is a there's a cause of it obehwemu no na any of these conditions here mabobosu and this are or how no ema wo Johnson tentem di wo in such condition ni bia obetimi aba endpoint homeopathic clinic na ya check ahwe at the property a ema wo Johnson tentem number endpoint obi okumase takrade tachiman obi o tema committee 22 and Hansa and a spinter shell signboard esiama na your number betimi afre no 0244 86 70 68 0244 86 70 68 Yada say Dr. Duboaten na yetene kan ochlan so kan ye ho e sa de pache ye ne nkwan hodin e wo ho a frequent urination ye beto so me de afia amankwa tamaklo